Agya Koo Nimo akamfo na Kwame Ampadu ɔfa etoso mmienu. Ɔda no adi sɛ ofia bibiman mu. Na ɔyɛ Sankubɔfoɔ. Nana Ampadu yɛ Sankubɔfoɔ na ɔde sankuo di dwuma yie wɔ ne Highlife nnwomtoɔ mu. Sɛ yereka nnwom a agye din paa wɔ Ghana Abakɔsɛm mu a, yɛrentumi nnyi Nana Ampadu mmfiri mu da. Sɛ nhwɛsoɔ no, sɛ wotie sɛdeɛ ɔde sankuo bɔɔ ne nnwom a wato din Agaata no a, sɛ woyɛ ɔkwadwofoɔ koraa a wobɛ sɔre aduasa. Wɔanya Soka agye Koo Nimo ka Sɛdeɛ Nana Ampadu de ahokeka bɔɔ ne nnwom obi ba amaneme no. Ɔne Dr. Gyasi a wonya ne baabi kɔ no de sankuo di dwuma paa. Nana Ampadu bɔɔ Asante hene ahodoɔ a wɔatena dwa so wɔ pɛn no din didisoɔ wɔ ne nnwom no mu. Sɛdeɛ Nana Ampadu nam ne nnwom no so bɔɔ Asante ahemfo din no de animuonyam hyɛ brɛ nananom a wɔawuwu no. Saa ara na ɛkanya ɔyɔko adehye abusuakuo a ɛwɔ Asante Mantam no honhom. Sɛ Sankubɔfoɔ no, ɔmaa sankuo bɛyɛ akɔnnɔ a sɛ wobɔ Highlife nnwom na sankuo nka ho a ɛnyɛ yie. Ne ntadehyɛ mu nso, ɔda no adi sɛ ofia bibiman mu. Ɔde ɔno ankasa ne to nnwom. Ɔde ɔno ankasa ne a ɛyɛ dɛ no to nnwom a wɔamfa abɛɛfo mfide biara so sɛ ɔbɛma ne nne ayɛ dɛ wɔ kwan sonko so. Sɛ ɔto nnwom a n'ano mfomfom. Esiane ɔkwan a ɔfa so bɔ ne nnwom ne sɛdeɛ ne nsɛm da hɔ no nti, Ghanafoɔ mpempem bebree ɛna gye ne nnwom ho. me wanna know you do do my God say ono kwasi na me hu no oyo don't ya me wanna know me am shame me no do be nia me am any friend agye me so oba betie me be sani din e no kire me se odi Agaata yo bibo Yawunu kodenti, mmfiri na kuo bibo. Me de tuna nim, Agaata we don't want bibo. Ona so the Syria, or Prince Mami o bibo. Ne ya na junti, ya na se, ya chia no pa. One on two, Agaata be family, Baba be family, Ningo in the PA, oh mammy, Ningo, mammy, send me don't want, picture of mammy, they are seven a juma, and no more don't see, oh mammy, be prince, so don't see. Yesraw mia subscribe button no so. Sɛ wowie nso a, hwɛ sɛ wobɛsɛnde ama afoforo ma wɔn nso wɔn nsa aka bi. Yɛda wo ase paa.